Mete hɔ na menyɛ hwee deɛ a, ɛyɛ a mepɛ sɛ meyɛ dɛn, mesisi wii na mefa me ho adwene. Wii no deɛ, mede me ho hyɛɛ no, fir me first time a metwii wii, ɛma me feelii different. Saa? Mm, ɛma me feelii different. Nnamfosɛm yi ara na ɛma meyɛ dɛn, ɛma metwii bi. First nso na menyɛ music, but mehyɛɛ ase sɛ mehye wii no, Ɛma me thinke kɔ high, ɛma me bɛnyaa inspirations ɛwɔ music mu. Me startee deɛ na asɛ wɔn ahyɛ aseɛ long ɛna wowɔ akwadaa ketewa na wokɔ nom saa adeɛ wei, akwadaa ketewa na wofa saa adeɛ wei ɛbɛka w'abrabɔ ho but me menim deɛ ɛyɛ ma me. Yeah, me me takee blame na ɛbɛduruu time bi na wɔn yɛɛ dɛn, wɔn hu sɛ oh adeɛ no deɛ mayɛ addicted nti. Wɔ sɛ ɔmo dɔɔge me ɛna yɛbusua no mu nso ɛnyɛ me nko ara na meyɛ saa adeɛ no. Ɔbɔ ahe bebree na na opoku ware na ɔmaawa no Asante kɔtɔkɔ no no sɛ ɔne yɛbɛdi ako a boaboa wo ho Etuo no to na saa kora. Adekyema ma mo nyinaa kɔ aba de mo ba Alandu Media so. Na ɛnɛ otwa dɛ mpo Onyankopɔn ayɛ adom. Sɛdeɛ yɛdi kan ka kyerɛ mo da biara no, ɛyɛ a na nsɛm anaasɛ nkɔmmɔ a yɛntaa nte no, ɛno na yɛsi nkonnwa a na yɛbɔ ho nkɔmmɔ. Ɛyɛ a na yɛtaa hu sɛ wii base ahodoɔ wowɔ wɔ yɛn mpɔtam. Yɛduru hɔnom anwummerɛ a, obi de ne bag hyɛ n'amɔtoam na wasɔ mmirika mu na ɔredwane. Wobɛhu ara sɛ yɛde Polisfoɔ de wɔn kaa ba abɛsi hɔ aba abɛkye wɔn. Nanso drinking spot ahodoɔ deɛ, wobɛhu sɛ amanfoɔ tete hɔ na wɔrenom nsa na ebi retɔ gutter mu. Na ɛno na nnɛ yɛse yɛrebɔ apini yɛn nuanom a sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnyɛ adɔ. Wɔhyɛ ntampe ne yɛne wɔn adi nkɔmmɔ. Sɛn na wɔn abrabɔ ankasa si teɛ? Deɛ amanfoɔ hu wɔn wɔ abɔnten no, saa na wɔteɛ? Anaa nso sɛ yɛmmɛn wɔn no nti no, ɛna yɛnhu wɔn suban ankasa a wɔde teɛ? Ɛno nti na ɛka yɛn ho na yɛne wɔn mmɔ nkɔmmɔ mmom. Na yɛwie a, me ne wɔn mmienu no, adwene a yɛwɔ de ma wɔn a wɔhyeɛ no, megye di sɛ yɛbɛnya adwene foforɔ de ama wɔn. Me din de Maame Fauzia. Tie ma yɛn nua no akɔ aba ne yɛmfa nkɔmmɔ twetwe no mfa ntoa mo so. Ɔdɔ, pakyɛ na ɛte sɛ? Pakyɛ o madam. Wei deɛ so mu busa. Bɔkɔ deɛ. Bɔkɔ nanso. Nyame adom me nso me ho yɛ. Na yɛfrɛ wo sɛ? Yɛfrɛ me Uzaif Mohammed. Uzaif. Ah, okay. Na wadi sɛn? Madi 24. 24. Okay. Na um, yɛka no sɛ woyɛ adwuma bɛn? Metwi pragea. Ah. Ɛde di dwa. Nti na sɛ ɛnɛ de woankɔ adwuma wode gye wahome. Yeah. Aha, resting day wom. Pragea no wawo de a ɔho? Pacho daabi, obi bia na metwi yɛ 6 months. Twi yɛ 6 months. Na mebae mahu sɛ hanom mu yɛ ayi. Ɛdeɛn na ɛma w'ani gye? Oh, adeɛ a ɛma m'ani gye deɛ, me free time deɛ, sɛ mete hɔ na menyɛ hwee deɛ a, ɛyɛ a mepɛ sɛ meyɛ dɛn, mesisi wii na mefa me ho adwene. Saa. Ɛna wɔde fa adwene wɔ ho. Ɛno no ma wo level. Na wɔde afa adwene. Na sɛ nsa deɛ ebi nka ho. Daabi daabi. Ɛno nko a. Nsa deɛ menom mu bi koraa da. Wonom bi da. Na ɛyɛ dɛn na wode wo ho kɔhyɛɛ wii no mu? Yeah, wii no deɛ, mede me ho hyɛɛ no, fir me first time a metwii wii, ɛma me feelii different. Saa? Mm, ɛma me feelii different. Nnamfosɛm yi ara na ɛma meyɛ dɛn, ɛma metwii bi. First nso na menyɛ music but mehyɛɛ ase sɛ mehye wii no, ɛma me thinke kɔ high, ɛma me bɛnyaa inspirations ɛwɔ music mu. Saa? Yeah. Nti w'anamfofoɔ a na wo ne wɔn di agorɔ na ɛkyerɛ ɛde wo sii saa kwan no so? Yeah. Ahaa. Nti ɛfiri hɔnom no na wohu sɛ saa wowɔ extra talent bi a ahinta wɔ wo mu? Yeah. Ah, nti na sɛ wohye wohye a, ebie w'adwene mu? Yeah. Ɛma ɛma me back up me memories no ɛne nneɛma a mepɛ sɛ meyɛ ɛne deɛ meyɛ no nyinaa. Okay, saa ɛberɛ no a na womfaa wo ho nkɔhyɛɛ wii mu no, na wonni biribi asi w'ani so? Daabi. Saa? Na biribi saa nhyɛ me tirim koraa. Wo deɛ ane sɛ wosɔre a wodidi a na wada? Yeah, na Wo maame bɛma wo sika tɔ aduane adi. Saa. Na wode wo ho kɔhyɛɛ mu wiei no, seesei anisoadehunu ne nneɛma bɛn na w'adwene mu abue wɔ wiase mu a wo ne yɛn bɛkyɛ? Yeah, me me deɛ me break eh, school me me gyae school ntɛm. Saa na wɔ sɛ? Ah, na me wɔ me me final year wɔ SS na me gyae school. Saa. Bɛyɛ bɛyɛ 3 years ni yɛ. Ba me hyɛ ase sɛ me nom wii no. Although deɛ me me gyae school no na still na me da so sua adeɛ. Ebi sɛ music na mpɛ sɛ meyɛ dɛ meyɛ no nti yeah. Na dɛn na ɛka ma wogyae school? O ɛnde nsɛm pii. Ah, okay. Ɛnde nsɛm pii. Ɛna wei no nso a mehye no, ɛma menya eyi adwene bi ɛde ɛde fɔw music no. Time biara me mesua adeɛ wɔ online nko ara. Nti wonom saa no a, ebie w'adwene mu. Na ɛsɛ sɛ ɛnɛ ɛma wodwene sen kane no a na sɛbi wonyɛ mfa wo ho nwura mu no. Nti ɛma wohu nneɛma differently wɔ ho. Yeah. Nti sɛ no aside nnwom toɔ no, ɛdeɛ na anam so ama aba bɛka wo vision ho a sɛ wotumi yɛ ka nnwom toɔ no ho a kɛbɛboa wo. Madam, sisi de wɔn sɛ biribiara yɛ sikasɛm o. Sisi sika na youth no deɛ ɛyɛ dɛ yɛpɛ. Ɛna music no nso style na ɛsi teɛ no. Sɛ nyɛ sika a wontumi mfa mblow wɔ Ghana ha saa. Gye sɛ wonya sika na wɔde yɛ dɛ na wɔde hyɛ mu. Okay. So nti sɛ deɛ sika no ara na yɛpɛ. Menya sika no deɛ a mehu ne sɛ music no nso ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛboa. Yeah. Woyɛ obi afɛre adeɛ paa hɔ. Me memfɛre adeɛ saa deɛ. Ba mefɛre adeɛ. Ɛna meyɛnhwɛ ɛfiri sɛ anaasɛ wode wo ho kɔhyɛɛ saa suban wie mu no sɛnea abusuafoɔ si fa ɛsi gye wo fae. Me start deɛ na so ɔmo ahyɛ aseɛ long ɛna wɔ akora ketewa na wɔkɔnom saa adeɛ wei, akora ketewa na wɔfa saa adeɛ wei ɛbɛka w'abrabɔ ho. Baa me menim deɛ ɛyɛ ma me. Okay. Me me take blame na ɛbɛduru time bi na ɔmo yɛ dɛ mo sɛ o adeɛ no deɛ mayɛ addicted nti ɔsɛ ɔmo dɔɔgye me ɛna yɛbusua no mu nso ɛnyɛ me nko ara na meyɛ saa adeɛ no. Nti asɛ ɔmo fa no normal. Okay. Na kyɛ sɛ sesei no wosua nom no aboa wa ma nneɛma bi a na nka wonwene ho sɛ nka wobɛyɛ no w'abrabɔ mu no nti sɛ wei na add value meboa. Yeah. Add value. Add value paa. Okay. Nti sɛ yi no ka wo sɛ ɛnwom toɔ no ehia sika yi sɛ sɛ wotwa adeɛ de ta meboa. Aha, nti sɛ wobɛyɛ no nkakra nkakra sɛ wankasa wobɛnya wo deɛ na wo sika sɛm akɔ soro na waa wɔnya sɛ anaasɛ wonya sponsor a nka wopɛ. Wɔn sɛ ɛyɛ opportunity deɛ wonya deɛ ne kwan sɛ ɔyɛ de wɔma no kɔ. Aha, baabi a mmoa no bɛfiri aba bi a meme deɛ Nyame sɛ boa wo ho na ɔnyɛ de na ɔmboa wo. Nti meme deɛ meboa me ho, adwuma no deɛ wɔ sɛ meyere me ho na meyɛ de na meyɛ. Okay. Meyɛ nso a na mesie bi, na mesie bi. In case ebia metumi akɔhyia mmoa bi, management bi na afa ama me. Anaasɛ me ankasa na metumi abɛproduce mo ansa na mabɛyɛ dɛ mabɛhete a ɛyi manager bi. Okay. Yeah. Nti sɛ wankasa wohyɛ wo deɛ ase. Yeah. Na sɛ wonya obi a na sɛ wɔbɛsɔ wo mu a na watoa so wɔanyɛ obi wɔanyɛ obi nso deɛ wawo pɛm kɔ. Mia me me kɔ. Ah okay. Ɛnna na sese no wohu sɛ yɛn environment a yɛ a na yɛwɔ mu no sɛ obi hu sɛ sese aberanteɛ yi ɔkɔ levels a so obi hu sɛ ɔne ne bɛgyina hɔnom a na wɔtie mu fira akwadaa no nti society no ankasa yɛwɔ mu no anka wonya hyɛ ase a ne yɛdi kan de stamp no abɔ wo sɛ pan red stamp meboa nti ɛba saa ɛma mo sonson mo ho anaa sɛ sɛ. Biribi saa no deɛ wohu biribi saa no deɛ ɛnyɛ a ɛni kwan sɛ wɔde wɔn ho hyehyɛ amanfoɔ saa. Ɛwɔ sɛ wohu wɔn a wɔde wɔn ho bɛyɛ dɛ ɛbɛhyehyɛ wɔn. Sɛ environment no deɛ nkurɔfoɔ no deɛ wɔn kasa dodo. Wɔn hu sɛ wohye wie a wɔn nim sɛ wɔyɛ bad life bi ama no nso ɛnte saa. Obi wɔ hɔ koraa a wohye wie no wie adeɛ bi a wohye a fɛreɛ bɛba wɔn nso kakra. Saa. Wofɛre adeɛ yɛ wobɛfɛre adeɛ. Ɛna ɛnu nti ɛnti na ɛnɛ nkɔmɔ no a yɛredie no fɛre o nti na mebusa sɛ wofɛre adeɛ no. Ɛna mese memfɛre adeɛ baa mefɛre adeɛ. Okay. Ɛna sesei no ɛna sɛ ɛba saa wo sɛ ɛyɛ a na ɔmo se mo a mo ɛyɛ lines no ɛyɛ a mo saa de dirty lines foforɔ nso so ɛde kaka ho ɛno saa na amanfoɔ ehu no nti sɛ meyɛhu mo suban ankasa paa sɛ na esi teɛ. Ee suban ankasa deɛ Rastaman deɛ ɔno deɛ ɔmpɛ ne ho asɛm. Ɔmpɛ ne ho asɛm koraa. Ɛna Rastaman biara nso pɛ adwuma. Deɛ wobɛhu sɛ ɔno nso ɔsa yɛ Rastaman no nso ɔno baabi a n'adwene wɔ no nka ɛhɔ na w'adwene wɔ a nka ɔbɛka sɛ akɔ a wei deɛ deɛ ɔwɔ take no deɛ ano ɔden adeɛ no deɛ ɛyɛ kama. Yeah, me na me take na menim deɛ ɛyɛ ma me. Ɛnyɛ sɛ mekamfo adeɛ no kwa. Na sɛ ebie w'adwene mu. Yeah, ebie m'adwene mu paa. Ɛna yɛasa te sɛ moka nokorɛ paa. Yɛka nokorɛ. Ntorɔ deɛ yɛhu ne sɛ ɛnyɛ lie. Woyɛ saa wo snitch no no. Woyɛ dɛn? Wosenekye. Saa. Yeah. Nti ɛno no ɛnyɛ. Ɛnyɛ, ɛnyɛ ma yɛ. Nipa deɛ wɔ sɛ ɔka nokorɛ. Time biara wodi nokorɛ wɔ wo ne wo nuanom ntam. So saa no nso na life no teɛ. Nti sɛ me me sɛ me ne wo live sei na ebia yɛyɛ adeɛ baako bi na time biara me fake na time biara menka nokorɛ nkyerɛ wo a, style bɛn na wobɛ feel? Sɛ wo feel good. Dabi dabi Aha, dabi saa dabi. nso na wo nso wode yɛ me a me nfeeli koraa nti memfa mmɛdi wo koraa na Nti wode woka abɛdi me. nokorɛ no na wokɔ Yeah. baabi sɛdeɛ ɛteɛ biara woka nokorɛ no. Saa. Yo. Nti na kyerɛ sɛ na sɛ mo mo life no koraa yɛ kama paa o. Oh, ɛyɛ kama. But woamba mu deɛ a wontumi nhu. Nti ayɛ sɛ so the way a society no si hu mo no ɛyɛ a na ɛha mo. Oh, ɛnde ɛha yɛ paa. Ɛnde ɛha yɛ paa. Kɛ ɛyi deɛ nti koraa ɛyɛ a yɛbɛtena ghetto no sɛ wɔn sɛ obi wɔ hɔ a ɔno sɛdeɛ woka yi ɛnyɛ obiara na ne fie o. Wosi wɔ fie a ebia wo maame bɛha wo wɔ fie anaasɛ woakɔ han dan wɔ baabi. Efie wura no ebia na saa sɛnti no ɔnyɛ dɛ Ɔmpɛ. ɔmpɛ. Ha ɛno nti na ɛyɛ a yɛbɛhyia wɔ baabi faako na ɛyɛ dɛ yɛhyia. Ɛno nso saa na ɛyi areafoɔ no hu a wɔdwen bad lie yɛ dɛ ɛma yɛ no. Adeɛ no nso sɛ ɛyɛ adeɛ a wɔbɛ legalize no wɔ country wei deɛ me mehu ne sɛ country no sika bɛba mu. Nka ɛbɛboa wɔ ho legalization no wɔ ho. Yeah, nka sika bɛba country no. Ɛna youth no nso wɔn a wɔte fie a wɔnyɛ hwee nyɛ no nso wɔbɛnya adwuma ayɛ. Saa. Saa Ɛwɔ na deɛ ɔmo nso nka ɔmo tɔn bi ana. Baabi sɛ ebi aban no aban bie factory a ɛyɛ den a youth na na betumi abɛyɛ den abɛtumi abɛyɛ adwuma wɔ saa factories. Na nka yɛde bi yɛ tɔfe yɛde bi yɛ Yeah, tea. na drinks Yɛde aba no na- nso yɛ ade foforɔ. Saa ɛna herbal mixtures nso na wɔn sɛ de bi yɛ den ɛyɛ ebi sɛ eduro ahaban no deɛ eduro. Nti na sɛ deɛ woka yi na ɛne sɛ wei no wonom a wonya ahoɔden sen sɛ sɛ bi wobɛnom nsa no wɔ ho. 100%. Nti sɛ yɛnkye nsa deɛ ɛni kwan sɛ yɛkye mo. Ɛni kwan sɛ wɔn kyeɛ koraa. Na sɛ woa na wode wo ho de wo wedeɛ. Saa. Ɛna wo deɛ wopɛ sɛ ɛkɔ wo mu na wode kɔ wo mu. Yeah. Nti sɛ yɛnkye nsa deɛ a na Ɛni kwan- yɛnkye jot deɛ a na nka ɛni kwan sɛ sɛ yɛkye mo wɔn kye nso. wii daabi ɛni kwan sɛ wɔn kye wii. Okay. Ɛna mɛmɛ nso mi wɔ nnamfoɔ bi a wɔn yɛ dɛ wɔn take nsa nsa deɛ mɛmɛ deɛ ebi nka ama no da wɔn take nsa saa no wii no wɔn kora wɔn taa ka sɛ wii no deɛ ɛyɛ kyɛn nsa no bebree. Nti nka ɔmo nya kwan nka ɔmo bɛgyae Ɔmo nsa no bɛgyae na nka nsa no ɔmo koraa na ɔmo akɔncentrate wɔ natural one nko ara ho. Okay. Ɛna ebi a na ɔmo sɛ mu group group no baabi a mo taa tenatena no. Sɛ ebi a nti ɛyɛ a na kurom afa anaasɛ baabi a mo te ne ɔmo ha mo no. Ɔmo sɛ baabi a mo taa tena biara no na sɛ mo te hɔ na sɛ mo bɔ pɔ ne yɛ no mama scatter aba mo hɔ. Nti sɛ na asɛm bɛ na mo ka kyerɛ ɔmo sɛ sɛ mo deɛ mo tena ase a mo fa mo ho adwene. Ɛsɛ sɛ society no ɛna ayi mo mu na mo aso mo aba mo ama te mo kuo na mo ama ahyia na mo fa mo ho adwene. Ɛnyɛ sɛ ebia yɛ kwan bɔne so. Nti sɛ baabi a mowɔ biara no mo dwene mo ho na moafa mo ho adwene de abɔ pa sɛ saa na ɛteɛ. Ɛnokorɛ. Ɛna baabi a mowɔ nso sɛ megye di yɛ sɛ mompɛ sɛ biribi bɔne biara bɛsi na kyerɛ nko yɛamfa ammɛhyɛ mo. Saa saa na ɛpɛ no. Ɛpɛ sɛ time biara ɛto hɔ de sɛ ɛto hɔ no deɛ yɛnyɛ bad lie biara na ɛyɛ. Ɛyɛ adeɛ na ɛyɛ adeɛ na ɛyɛ no nso ɛnyɛ sɛ ebi a ɛyɛ ama no aha wɔ bi. Adeɛ no yɛtwe ama no akɔ yɛn mu yɛyɛ n'anim feelings a yɛyɛ de Mo yɛte feel. saa. Nti ɛni kwan sɛ aban yɛ den ɛha yɛ wɔn ho koraa. Onya mo pɛ mo ma. Deɛ ɛwɔ sɛ wɔhwɛ na wɔyɛ biribi wɔ ho. Onye biribi mfa ho. O legalize ɛbɛboa. Ɛbɛboa paa. Na kyerɛ sɛ sesei no ɛnwom no wabɔ nnwom dodoɔ sɛ. Me ɛnwom deɛ ma record bɛyɛ three. Saa. Yeah, ma record three a ɛwɔ me ɛyɛ four koraa ba baako da so wɔ ɛyi yɛka ne sɛn ɛɛ baako da Studio a so wɔ woyɛ ho studio adwuma. yeah. Okay. Nti wɔn da so yɛ ho adwuma ɔyɛ wie a ɔbɛfrɛ me na mma kɔma ne sika ansa na ma gye ba ma twerɛ bebree nso a egu a menyɛ. Saa. Ah, Nti ne menyɛ nyinaa no record. wonya high a na wotena ase twerɛ wɔ ho. Yeah, Ɛna ideas ne ba. ideas ne ba me metwerɛ nwom biara esi ma no. Saa na wɔde na twerɛ. yeah. Na mmom sɛ wowɔ quiet moment na sɛ biribi anyɛ nkɔɔ so biribi ankɔɔ system no mu a Saa. adwene no nso da. Saa. Nyɛ sɛ wei na ɛboa paa. Ɛboa paa madam. Ah, paa. Ɛneɛ saa deɛ a na na sɛ yɛbɛkɔ freestyle no so no. Asɛm a mate paa sɛ mmaa ne ka sɛ sɛ wii ba wɔ girl ho a twa ne kuruse ne gyaa ne ma no ɛyɛ nokorɛ. Ɛsɛ mo korɔkorɔ mmaa Oh. ɛna deɛ aka no nyinaa no so yɛ na gyinagyina yie saa ne teɛ. Madam, ɛndeɛ asɛm a woka yi saa na obiara ka. Meda saa na metee no o nti mɛsɛ mete firi wa na ɛyɛ saa na ɛteɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Yɛsɛ mo korɔkorɔ mmaa paa. Oo ɔbaa deɛ ɛwɔ sɛ ɔkorɔkorɔ no na ɛnyɛ ɔbaa na ɔbɛkorɔkorɔ na wɔn wɔn adwom na ɔbɛkorɔkorɔ. Mhm. Ɛwɔ sɛ ɔbaa biara ɔbaa biara yɛ queen o. Mhm. Ah, nti ɔsɛ ɔtrete no sɛ lady nso. Saa. Yeah. Ee, wei deɛ ama me ti ma me dɛdeɛ. Ɛna adeɛ adeɛ no nso deɛ o take nso a time biara ma wo mpɔ mu yɛ den. Saa. Wotumi gyina wo nan so yie paa. Saa. Nti na yɛ a na wɔn ba wɔn girls ho ano wɔn atwa wɔn pese na wɔn agya ama wɔn ya. Ɛna sɛ mo girls obi ntumi nyina o. Na wo wo bɛgye no wo bɛgye na kwan. Adwene bɛyɛ na wowɔ ahoɔden bɛyɛ na wowɔ wasa wo de kɔ he. Madam. Na kyerɛ sɛ sɛ mo deɛ mo ne ɔbaa te a baako pɛ na mo ne ne te no ɛno ara. Ɛno ara no no. Mo nsa nyɛ mmaa sɛ mo. Daabi daabi. Wonim fa mo fa me fa mo suban mu. Na sɛ obi wɔ rastaman bi wɔ ne mpɔtam a ohuu no a na wadi kan de picture no ayɛ dɛn ama no ma ne nwene bɔne no a ɛsɛ sɛ wɔn dwene no bi. Rastaman no su sɛn na wohu rastaman a wɔsi teɛ. First one mo fɛre adeɛ ɛna second nso ɛha toatoa so ma me. First yɛ fɛre adeɛ ɛna second nso sɛ adeɛ a yɛbɛka no nso asɛ yɛdi adeɛ a yɛbɛka so. Mm, mo di nokorɛ. Yeah, yɛdi nokorɛ so. Okay. So ɛna ɛyɛ third nso ɛma yɛdwen kɔ high. So ebi ama adwene wɔ anim. Yeah, time biara yɛ think kɔ high. Ɛna yɛ saa motivate yɛn nso. Ɛma yɛ inspirations paa. Okay. Okay. Na yɛn na amanfoɔ sɛ baabi a rebase wɔ bi a yɛn ana akomfo wɔ hɔ. Saa na ɔmo. Wɔn na ɔmo yɛ adwene. Sɛ nyɛ saa na ɛteɛ. Wɔn wɔ obi a ɔyɛ hardcore criminal a ɔnom wii da. Ɔmo a ɔnom ɔmo nyinaa no. Ohun bi da. Ɔmo nhyɛ da. Na wo deɛ di kan ma me freestyle no bi freestyle no ma me baako ma me baako. Te sɛ wopɛ no ɔdɔ ɔdɔ ho anaa sɛ style. Na sɛ sɛ saa bere yi a saa bere yi a sɛ saa bere yi a mogyegye a mogyegye wɔ baa so ama me a me ti ha me tirim ayɛ me dedeede yi. Wanto ɔdɔ ho nnwom deɛ asɛ nka mente ase. Okay. Meme de meyɛ no hip hop. Nti ɛbɛyɛ kɔ. Yɛnkɔ. I understand why you want to put me fall in love that you. Menti o, my voice ne nkɔ so kakra. Kissing me, touching me, got me feel. Yeah, baby, ride it, ride on me. Telling me all when girl say and you slay too bad when you put the XP one send my money right to the top. Yeah, let's start this together, baby. You my living me. If ya go go, yeah go boy. Me ni ni me no chichire bo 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 bo. Yeah, if ya go go, if ya go go, eh. Me ni ni me no chichire bo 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 bo. Madam bebree o. Saa waa. Na ma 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 masa ɛnwom wei nkwa de mebusa ho asɛm. Efi akɔkɔɔ yi deɛ. Wɔyɛ ɔbaa a wɔne ne te anaa? Akɔyɛ sɛ ɔbaa a wɔne ne yɛ de ɛte fie baako. Na wo deɛ no deɛ ɛnyɛ efi akɔkɔɔ deɛ ɛnyɛ deɛ wo ne ne te wo wɔ abrabɔ mu no mu bi a. Wei nyɛ wo girlfriend. Ne ma wobɔ ma afie biara. Ee. Aha. Ei, na kyɛ sɛ ɛnwom no yɛ aborɔfo nko a. Ɛyɛ borɔfo nko a ba sometimes nso twi no deɛ mede wɔ no one one. Wode wɔ no one one. Ɛnti na sɛ wei no sei no sɛ wei sei no sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ ahaban na wobɛdi a ɛnwom no the way a wosisi hyɛ no lyrically no ɛnyɛ ade sɛ nka ɛbɛfa ama wo saa. Nti deɛ nkɔ second one no so. Second one deɛ mebɛkɔ no rap ama. Okay, yɛnkɔ no rap. A day I'm down being creeper. Talking with some couple, niggas we gang full of swaggers. With men, good morning street, what you want say if got hero. Told mama pray for me, nigga want be my family tenor. Every I'm dim way bright, through not absent when they buy. I ain't through mama, niggas up there, papa that lane, we smoke with the pipes. I'm from where my bar gonna tell you to gain for viral for money from clients. I remember helicopters will go bomb down, ring money will be no divine. We have problems, fuck them if they trouble. ED nigga tryna turn some ah, we gon' smoke more. Hannah Benz for my backpack, pour all drip up on my post boy, what you want say oh, on the nigga that elevating with his family, yeah we gang. Madam. Wow. Wow. Wede bosa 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 bosa. Wow! Sese menka de. Me nsɛm no nyinaa asa. What a talent. Wei deɛ wo talent no ano ɔden. Wei kura na menim sɛ ɛwɔ me mu ba wii ne prove wɔn na ɛyi wei nyinaa ma. Na yɛ sɛ wii na ɛyi wo hidden talent ne deɛ ahinta wɔ mu na ɛyi de pie. Ɛyi ne nyinaa. Ɛyi ne nyinaa. Nti sɛ society ne hu wɔn a wɔn hu sɛ moyɛ potential billionaires. Ba wɔn nim. Nanso wɔn nim. Wei yɛbɛfa ama wate. Inshallah. Ɛnwom no ɛnwom no ɛyɛ kama. Wei wutia wosi tia na wutia bɛka sɛ 50 cent anaasɛ aborɔfo no bi na ɛbɔ saa hip hop yi o. Nanso woba wɔn sɛ ɛyɛ ha yi ara na firi. Bɔso meda ase paa no nkɔmɔ no. Na wonni obi a bɛkyea no no. Wankyɛ girl obegya wo o. Yeah, shout out to my niggas, my girlfriend, Mami Sewa. And my niggas talk on one side, I wish was me na Jafra, so to me na set no more doors, me to me. Wa we na obi ama bo di na o count. Wa we na bia o count. One love, one brothers, one flow. Respect. The society no mu nso mu na mo nso mfa dɔ ma na mo nso mo na ma mo de ɔdɔ na ɛyɛ dɛ. Ɛnam. Ɛnam. Pakyɛ ɔnyim na ebenya no wɔ hefa? Ah, me no kɔ Audio Mac. Audio Mac. Ah, Benabingo. Benabingo. Wokɔ search Benabingo a wobɛhu no track so. Saa. Wei deɛ nyinaa ɛbaso mo yɛ nyinaa yɛ mmɔ. Ɛbaso ɔsɛ hefa bio. Saa bɔ bio. Audio Mac. Audio Mac. Benabingo. Mo yɛ nyinaa yɛ nkwankɔ hwɛ nnwom no. Na yɛ mmoa no na afei nso so wɔn kɔ n'anim. Yɛhu sɛ Rastafari kwa na ɛkɔ n'anim. Nyame nhyira wate. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo saa sɛ na aba wɔne yɛabɔ nkɔmmɔ. Na ma yɛhu ghetto life sɛdeɛ nneɛma si kɔ. Na yɛhu sɛ kyerɛ bi yɛhyia mu abɔnten a, yɛhu sɛ mo na moyɛ the real dudes, mo na moyɛ the real niggas a, ɛsɛ sɛ yɛbɛn mo. Why? Nyame nhyira wo paa. Ɛnɛ yɛba a, aha yɛbɛbɔ nkɔmmɔ no, yɛne yɛn nua bɛma bɛbɔ nkɔmmɔ no, wabie nneɛma bebree so adeɛ ɛde akyerɛ yɛn. Nti sɛ worehyia wo nua a, deɛ wopɛ a deɛ wopɛ sɛ wode w'abrabɔ yɛ a woyɛ, saa na ɔno nso pɛ na ɔno nso de n'abrabɔ yɛ dɛ ɛyɛ. Nti sɛ obi hyɛ ntampe a, ɛno nkyerɛ sɛ sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnyɛ ade wahye n'adwene anaaso sɛ sɛbi wɔnni braba pa bi anaasɛ wɔnni brɛ bi a wɔde n'abrabɔ yɛ de ɛbɔ. Ɛno nti na nnɛ yɛbɛsua saa adeɛ yi na afei yɛsua ho nkɔmmɔ. Sɛ biribi saa wɔ w'abusua mu a, twe ne mmom bɛn wo. Ɛnyɛ ne kaakae. Ebia wobɛn no a wobɛhu no deɛ nti a ɔde ne ho kɔhyɛɛ saa tebea no mu. Anaaso sɛ ne mmoa bi a wɔhia firi hɔ no nso woboa no a, ɛtumi de duru anim ɛma ɔman no ɛtumi ɛkɔ yie paa. Ɛno nti momma yɛn nyinaa yɛnsɔ mu na yɛmmoaboa yɛn ho yɛn ho na yɛmfa nkɔ. Megye di sɛ sɛ yɛn nyinaa yɛsɔ mu saa no a, yɛda akye no ɛbɛyɛ fɛ dodo. Obi hye wie a, ɔnsɛe yɛ. Obi hye wie a, ɔmmɔɔ dam. Obi hye wie a sɛbi ne nsa nyɛ tenten. Nti momma yɛnhwɛ ɔmo anim. Ɔmo nso wɔ ɔdɔ. Ɔmo dɔ no kwampɔ so sen me ne wo nyɛ deɛ. Mede yɛ de maame fie. Twɛ dɛ mpo Nyankopɔn yɛ adom yɛbɛhyia. Kae sɛ Alandu Media bɛ subscribe. Na wahyɛ ama afoforɔ nso ahyɛ bi.